27 into ashomaye. Onyankopon atena se wafa plan na wie. Obo nipa se na okan na se na omuye na se na kuduye. Adono so no. Na Onyankopon ebo onipa e wo ne suban so. Onyankopon bo onipa wo ne suban so. Onyankopon suban so na obo no. Ti Onyankopon suban so na onwene yen. Obarima ne oba na obo won. Ti obarima na oba na onyame boye. Na Onyankopon ehira won. Eno onyame hira nipa. Na Onyankopon ka kire won se. Ti onyame ema command se o kan se mbia kire yen. Monwo yenwo na monno na monya asase so ma na monhye so na monni apumu mpata na afi apumu mpata so ye mu no ma hanum se nso nipa o problem o ha se mbata ogina kakra me on se Onyankopon wie bibia na o se monwo ende Onyankopon nim de mu de na se Onyankopon ne ye mu de do ye ende nko so monwo nti ngie nya boni nti o kenka atwesem na o se nke ye hu obi a opon na se boni mpo o ya sa asizu nti ene ye ba behwe de nti amasa no ma we nyina ekoso a onyame aboni pa kama na wo me ahoden na ave bedu wa bi no bi peba onya bi ti se bi kura mpo a okọ na asofo bi se mema obi na asofo no nso tian ya na akofa no obi yire na akofa no afi malam akomfo nimso ti sa no ma we nyina bi onyame anya ne sa ene edien ene ebesi kwan nti e ma sa no ma we nyina eba nti onyame bo nipa no wan kire de enye ebe me ahoden ana ye sure okay nkan kire sem na o kire ye nti ye be kan asi no ye be do verse 29 no ubohu se ampa se onyame kire ye onyame ma ye de eni na ye yankase aso odin na amen na ye hu na mane sa nti onyame aboni pa wie o se me de dotie na o de nkwa home ye gum na wa ye nipa no nipa be kratas fo no we hire nipa no wakachi nipa se enwo ne asentre verse 29 no adono nkro no na Onyankopon eka se Onyankopon ka se hwe mede hahan a eso aba enyina a ewo asase nyina ni eni enua nyina aduaba a na aba ewo mu mama mo eni aduaba bia na aba san wo mu mede amamo enya mo aduane mamo amen enti asase at the very beginning aduane onyame de ma nipa yehu wo se wa ma ye nuaba wa ma ye hahama eno ene ye ba behwe se enne sanoma ekoso yedi anase se ne tie wia ne da ba to se ene Yesu obebre pa ema wuji enti kwan bi waka kire so ye mfa so eni die benya hoɔden no saa kwan na wo se fa so no no nso de na dom no anam saa kwan no so ayeden atimi agi ya mena yeye nti onyame ne bota ye di kan no yenhwe ebre onyame bɔ ade no se no ka se enipa emfie nye se no onyame ka se enipa emfie enye Genesis chapter 5 verse 5 yenhwe se no Onyankopon ka se nipa mfie enye Genesis 5 verse 5 ema yinu na kan mai Mose hu medika kire no chichemo ye enum no na Adam enna a odi ye enyina eye mfie ahankron aduasa na owuye Bible say Adam na odi ye nyina ye mfie say ahankron aduasa 930 years ansa na Adam ye dey owu enem biza say ye mfie ye say yen ya eti ha yi ubenya 30 years na egu Adam de no sokora na wabre edura na wato blue jeans a wato atwe egu afuru mu no energy drinks a wodo a wato nru anajo me fika se me firi adwuma mu ba emrantie bi o se muni energy drinks o che se enipa enhunu de wodi enipa enhunu de wonom de Onyankopon de ama nipa se de bi mempe no mepɛ de me ankasa ebeso mani ebeye me de enti ye hu Petras ne baako omunfi omunya ye tete ewura kwafo na ye Adam awne enipa nyina ambetena say so no di kan Bible say he was 930 ansa no wo yenhwe eniba akonka ho Genesis chapter 5 verse 11 so yenhwe owura bi nso ho no so yenhwe mfi onya ansa no wo ni yenhwe verse 11 ase na anus enna enyina eye emfie ahankron ene enum na owuye ono nso yefe no Enos ono nso onya emfie say ahankron ena enum 905 ansa no wo command Onyankopon de ma o Genesis chapter 1 verse 29 na no mudi so Onyankopon se me de hahan eni nuaba me de amama anyem aduane no eno na Adam eno na Enos eno na omo eba be ka omo ho asem nyina omo follow ye a ebo om yenhwe 5 verse 14 so ne yenhwe eno nso ba ko ho no yenhwe 5 verse 14 o se na Canaan
Enna enyina eye emfie ahankron ene edu na owuye. Na Canaan nso na odi enyina eye emfie se ahankron ni edu 910 years. Ansa na Canaan nso owu. Ni nyina ye Genesis 1:29 no mo kai no mo de ye adwuma. Enuane onyame boye se odi amanipa yenni forever. Adam chance a onunya 930. Enos enya 905. Canaan nso nya 910 years. Ene meka kyerɛw sɛ wo ba benya 10 years na egu Canaan de no so no. Na watɔ duro palansuo ene ho nkro ne ba awe kode na watɔ ama ba no. Etimi tua ne school fees bebree. Enuro ahodo a yennom enso still yenya ayaresa yenya apomuden efisɛ ekwan papa onyame yeto hɔ ma ye no yasesa no ene yehunu amane yenhwɛ enuanom be mienu bi ensa nka ho Genesis 5:20 we are number 5:8 nso ne ahwɛ 5:20 etinum nchemu aye enchemu aye du no ɔse na Gerard enna enyina eye emfie ahankron adiosia mienu Akwa nso ye friend Jared ono nso nya 962 years 962 years ene 62 no wunya ene ye twerɛ call to the glory na se wanyina che pa transasi so ache 962 62 na egu Jared de no so no enya asem kedi nipa benya no wa brɛ eduru a wanom pane ye de abɔ awe ebibiduru a wanom akɔ nipadua mu abrofuduru a watwen gu wafuru mu asa akɔfa yare foforo abrɛw enra adua de ya awura bi abrante bo nya mfie aduasa na oba yare sabia na in fact ma ihu sɛ do nyame aka bia ɛda hɔ ayɛ banche ɛda hɔ ɛyɛ den ɛbɛbɔ na in fact many abrante ne kasa ma mewura hu ye meka ho asɛm me duru ba bi a meka na dwudidie ho asɛm a meka ho asɛm bi sɛ abrante no ohunu ama ne wɔsofa 30 years de ni sen ko hunu sa amane ye no 30 years ne be ma nyina off ekɔ ntimi nya hwe 30 years o because of say the nyame kan o Genesis 1:29 no enipa bu nani agu so enipa yi adwen afiri so ti sɛ ato de dene ansa na enipa hwe nyame asɛm a wɔka kyira kwan nti onyankopɔn sɛ ebra ya ho popo be ba no so be yi ahi yɛnhwɛ verse 8 no 5:8 no yɛnhwɛ owura ba akon so nka ho na yɛmfa hɔ no nsi na yɛmmra foforo so na yɛnhwɛ echemu nwɔtwe no enchemu ye nwɔtwe na set enna nyina eye emfie ahankron ani dumienu na owuye sa set no no so yɛ Adam ba ɔse onya 912 years 912 years Genesis chapter 5:8 ndi so bi tena baabi na ɔka sɛ apomuden de emfa yɛdidie de ɛne apomuden anase apomuden yɛdidie nko baabi a ɔboa ohwe saa nhyɛm yɛ kan ya enipa nyankopɔn bɔ ɔmo enuane ɔde ma wɔmo kwa ɔkyerɛm so ɔmo mfa so ni di no ɛnam so ɔmo yɛ ne pepepepepe nti no na ɔmo ni haw bia wɔ mapomden na ɔmo ni haw bia efisɛ de nyame aka no sɛ wo fa saa kwan no so a ebɛyɛ nhyira de ama wo ebi enipa bɛhu sɛ wasɛm ɔden ebi ahyɛhyɛ nde bɛyɛ den ama ɔde na nso me ka kyerɛ wo sɛ ne control do emre bi owura bi ka kyerɛ me sɛ ɔkyerɛw agyanan kwan na wa nkwa no pa na sɛ awia na ade sana bibisa ne kane a wo mfa ma ba nyankopɔn de onte sa ne nyina mu no sɛ ba ne nkyɛn obɛyɛ de obɛgye yɛ enti ye bewie no ba behu sɛ Yesu sɛ ni mogya na obɛhwie gu sɛ de ne enua na eka no ana sɛ mpaka ne eka no sɛ ekɔba bibia ne efa ne saa kwan na so pepe de a yapɔmuden so ɛbɛyɛ kakraka ye nyare ne akɔgyinagyina baabi ama obi akɔbu yɛn ɛne ho nkro ne ba hodo bebree enti ye ba behwe ebra we nyina kɔɔso no ye hu sɛ bɔne aba bɔne no na akɔfo ha we nyina ba ebra bɔne kura ba ye ne nipa mfie ti sɛ ye de betoto ye brɛ so ne ahwɛ enti ye nka asɛm bi ɛwɔ Genesis chapter 3 no ye hu sɛ ɛhɔ de me bɔ ne tɔfa ye hu sɛ onyankopɔn ka kyerɛ Adam sɛ ɔbonsam ɛyɛ onitifo osane abo mo nkyɛn enti ɔmo nhwɛ yie na wamomo ensohwe bi wo edi nturo mu hɔ no ɔde bɔne ne papa honim de dua si hɔ no na ɔka kyerɛ mo sɛ dua na esi turo ne finfin de mo mfo mo nsa nka na ɔmo anwu sa na onyankopɔn ka kyerɛ Adam ka kyerɛ onyankopɔn sɛ onyame yate ye be si tie di ama ɔmo firi hɔ no ma na ɔbonsam be si akyire enti enne de ye ba be kan wanhwɛ yie a
wadwen bɛyɛ sɛ we de sɛ mfa ya pom den ho we de adamu na anye sitie we mu de ene kra yesi nso still a the catch you say wo fa asɛm yiye na de adwuma ɛbɛboa wo yiye papa nti onyankopɔn ka kyerɛ wo mo antie enne saa bi ne yɛ ka kyerɛ wo sɛ enuane we kum nipa enuane we de yare ba enuane we sɛ ni sɛ netie saa so de kro na bi na wo yɛ de adamu yɛ ya onyankopɔn ka kyerɛ wo sɛ we mu nni omkodi yɛ na ɛde owuo ene bɔne ahodo aba nipa so a ene ka etimi yama kra nan na onwuye a wo hwa wontimi nhwɛ no ti so mo akokoduro ti sɛ minua bi o fie mimini akokoduro sa de mi ntimi nhwɛ mani port so sɛ bɛsɛ sɛ nansa kra no ni nyina yɛ bɔne o bɔne onyankopɔn ka kyerɛ Adam sɛ mammo mfa mo nsa nka mo de mo nsa ka ewuo ne bɛba ene nipa ntie ene aduane na wudi na fried rice na wudi na anwa taifa anadwo adidie na wudi na wo si yɛ kan bi a wontie no wo si ofiri didi anadwo bewu anko awu no ya soden kro na Adam yɛ bi na nso wo yɛ ne ye bewie no behu sɛ wudidi anadwo a wo betena se akyɛ anase wo ntena se nkyɛ nti Genesis chapter 6 no yɛn hwɛ asɛm bi wɔ hɔ no Genesis 6 verse 3 Genesis 6 verse number 3 yɛn hwɛ Mose ho medi kan ho atem sia nkyɛ mu miɛnsa no na Awurade ka sɛ me honhom ntro nipa mu nkosi da afei de nipa aya soɔden atia me nti me honhom ntro mu nkosi efiri sɛ ɔyɛ honam efiri nipa bɛyɛ honam enti wɔnna ɛnyɛ mfie ɔha aduonu enti nipa ɛnna ɛnyɛ 120 years ɛna onyame de ma nipa hwɛ o efiri 900 column ɛna atia nkonyankopɔn ko nkyɛm kura mienu ana miɛnsa ma yɛn we de daabi ebise ne nyankopɔn hwɛ ne nipa ebre nipa ehunamane nti ɔtena sɛ na ɔsɛ mɛmana yɛ 120 years ɛna ɔyɛ no 120 years 120 no ɛno kura no ne stay nipa ebre do nyankopɔn tena sɛ na ɔyɛ prediction bi Psalm 90 verse 10 no yɛn hwɛ asɛm onyankopɔn kan Psalm 90 verse 10 120 no anso awo ewum sɛ na bi mutimi nya de nanso yɛn hwɛ de mfie no beduru yɛ ɔse yɛmfiri nhyia na emu wɔ mfie aduoson afei yɛmfie na bɛyɛ mfie aduoson na sɛ ɛboro so a ɛna eduru aduowɔtwe na emu ahohoahoa deɛ ɔbrɛ ɛne awuhu deɛ na emu de ɔde bɛhoahoa ho kra na ayɛ de ayɛ ɔbrɛ ɛna awuhu deɛ ayɛ ɔbrɛ o na twam ntam so etwam sesi abɛte si woyawu sesi abɛte si woyawu sesi abɛte na etukɔ sɛ de anoma etukɔ no yadeɛ owura bi ato nwum bi ɔse ɛbrɛ ama mpanyimfoɔ akɔhyia sɛ ɔmo plane na ɔmo tu yare dada ase no obehu anse ɛsɛ yare foforo sɛ ayi ne ti wɔ Haiti yare foforo ayi ne ti wɔ Ghana yare foforo ayi ne ti wɔ Nkran yare foforo ayi ne ti wɔ Germany nti owura no nwum no in fact metie nwum no yɛ mu nsɛm papa ɔse ɛbrɛ ama mpanyimfoɔ akɔtena sɛ ɔmo yɛ nhyɛ sɛ yare Ebola aba nti ebesia no kwan no obehu anse ɛsɛ ɛmfa nso asi ha a ɔmo nso man amanfoɔ na yɛ gyepim obehu anse ɛsɛ korora asi ha sɛ obehu anse ɛsɛ oyi nso ayɛsi a afei deɛ kyɛ sɛ ɔmo hu de ɔmo nye bia biem nti onyame ɔkɔkɔbɔ ma ne mma ɔkwan ɔpɛ sɛ yɛfa so didi ɔkwan ɔpɛ sɛ yɛfa so ɛbɔ yɛ brabɔ bia titiriw de ɛfiri apɔmuden ho obi kura mpo nim sɛ dressing ɛde yare ba na me sɛ ɛbrɛ di anim ne bɛka no nyinaa ho asɛm ɛnɛ me se knowing your Bible help trɛsɛm efie bia ni Ghana ha ebi nim okɔ enuanom nkramofoɔ fie a trɛsɛm wɔ hɔ okɔ kristofoɔ fie de ɛne ɛnya asɛm ketewa nanso trɛsɛm no mu apɔmuden ɛwɔ mu onyame de ma nipa nhunu nipa mfa nya adwuma enti ama da bia yɛtwa nipa nan da bia yɛtwa nipa nsa siti yareɛ akoma yareɛ amachi na mehwɛ no ma bi na wohwɛ statistics ahodoɔ ɛkɔ so ɛfa siti yareɛ ho a mesrɛw wobe kyese ebe ya onwanwe ye Ghana ha keke o nipa 4 million ena wo sichi yare eno ye omo de akọ hospital ya documentary ya twira to ho se nipa so mesi ebre se oba hospital se omo hospital nkito a anaso omo nkuro nkito omo mfa nkoye kra de ende nka ho emeka ho se beka ho a wa obehu ba bia bekọ mehwe bi nso fa hypertension ho akoma yare eno nso de ene bobu bi se sisi a Ghana ha sei ene yare ba ko di kan ekum ni papa
ikum nipa yie na se wo maame ana papa bi wo bi na wanom adura emfie pii wa woni free wo nso wanom adura ache enko ba wo de still a wo nso unya nhye bi se wo hwe odidie mu yedi a ene emenu a ehum a hwe yie titi ewura kwafo ni bi ti se Moses ye ba behwe ne ho asem Deuteronomy chapter 34 verse 7 owura bi ti se Joshua o se onya 80 years no ono ankasa Joshua nanum ton wo se e de se de owo 40 years na ho odin so ahwan na Moses onya mfie sei na se na Bible kan fa ne ho ye nhwe Deuteronomy chapter 34 verse number 7 34:7 no ye nhwe asema ye nhwe bibi efa Moses ne ho na Mose wiye no na wadi mfrinsia oha aduonu tieni yo se Moses wiye no onya 120 years na nani anye kusukusu nani enso anye wisiwisi na se kusukusu na ho ode nso anhwan wonderful na ho ode nso anye den anhwan eso ante ye ka se bi so anhwan ye se so anye den eso ante ase wase nsuo kuru ama ana ebi akoto vortex no unya nom so che se de etia na ye den etie nti 120 years na ho ode nso ante na ho ode nso anhwan okai eduane onyankopon de ma omo ewo Genesis chapter 1 verse 29 no a o se muni haban na momfa saa enhabaman ni enuaba na anaba wo muni na momfa nya moduane forever and ever no enna Moses ekaye nti wo bekai a ebra no mo Egypt no na omudi efre wankasa okura odi bi kura misa che papa efre o pai mu ye yellow saa pumpkin ho asem na making hwe ye tetefo no wo de enhwe papa ne maame mo dia na de bia mbisa ho me ho se me ne me papa ne me maame mo ne me nana mo tena nkuro nkituo mu me ho so bi complain se me wa akomayare nipa ni nyina na wawu me ho so bi complain se siche yare mi wo bi me 1996 ya na me ti se yare bi de siche yare na me nti bi da ko me wo makura ase no me di efre me di asantom me nim bibi efe ne se fried rice me nim bibi efe ne se tea me nim bibi efe ne se coffee me nim bibi efe ne se nicotine ne ho nkro ne ba hodo no na nipa nim ubenya koko kradia hise bia me kai pra bra na ebenya koko dia bra na me papa ana me wofa bi waba ye kura ase no atopan no abra ye me ma me ye ni aduane ne pan no ne da ode beto na nopo aka empampa mpampa fie die o kama ye ne otwitwa pan no ni oni age nti se obenya si kire aduane kura di na se bosumi nsia bia na de si kire ba ko na be da no ayare ene nso de ke wuo kwa adwuma no pa no anopa no waboni tea kuru ama na wachi ne kosua ase ne pan no mu odiko awia no na wage anwamo eno nso na wasam ne nan na wabaya di enyumere obeduru fie a na wage fried rice de obedi fufuo nso anadwo no na no atwa bi agu ne yam no nso akoda ekwan wei ene nipa efa so didi a yes say the immune system no asojafo ahoɔden a onyankopɔn de ahye nipadua mu a ɛwɔ sɛ nkomunya ahoɔden ye mo nnuaba ye mo matosode edie no munya ahoɔden no saa kwan woni enam so ayese no bi ba yare sabia ubisa na sɛ me de me didi ya na mada ɛno a me owura bia me didi nkomo odidi no nsia na wada no nson o se ebu okura ne nsasi aduanum no woda na uye se ya na ode sobo okobo maame ode sobo okobo papa o se wa bi se me se wa na eye me na abaifo na agi me nsam srade na mo ma me yare me nua nye saa na tie iwom sa baifo ene honhomoni betimi de yare abade be just 1% bi wo hamu nchemu ba akopɛ dia kan dodo na ba 99% ni ye yankasa ye lifestyle ebisa utrezi asiche yare a ne fareba nyina ye lifestyle utrezi akomare a ne fareba nyina ye lifestyle because ye wo na onye asiche yare ye wo na oni akomare ye wo na cancer nye ye wo na oni gout ye wo na nyarewa hodo akese a he nipa nyina na bi ni uso ye wo na abrebo ye adwuma kama ye wo na kidney adwuma kama enipa maako bi ene bi ebe wo mo no na ebi omo bibi nti omo brebo ho atechema enipa maako bi ene ebi omo maame wo asiche yare ene odi bia wo mo ene omo so pancreas entimi nya adwuma ye produce insulin emme ye sichire omo di ho adwuma eno da nchen a ye mu fa dodo na ye wo ye empomuden kwan so na ede na ende eno masesa
a nipadua ne ehunu amane na ebrese nti ebesere se de ebekan so ohwe ni ya wankasa na beboa ekwan be no nyame pese ye de apomuden fa so ekwan be ya e no pese ye de yapomuden no efa so na saa kwan no ene kwan papa anase enye kwan beboa ye se enye kwan beboa de ene de ade no nyame de maye nanso enam se ye kwan papa nti no no nyame pese ye fa saa kwan no so ne ye na etimi boa ye nti dedi kan ye ba behwe emmoa nyankopon bom Job chapter 40 verse 15 ye ba behwe hippopotamus susu no ye ba behwe bi kakra fa no e de no odi anti ne ho odin na ni dompe e de se droben ni dompe de se iron Job 40 no Bible beka ne ho asema kire Job chapter 40 verse 15 Job 40 verse 15 yenhwe bibi mfa saa aboa nwanwaso nyankopon bo ni aha ase hwe susuno a meyo no ene wo susuno a meyo no ene wo ewuram na odi no enwura na odi ewura na aboa we woda nsuo mo susuno enso Bible say ewura na odi na aduane odi enwura se nantwie odi nwura de se nantwie hwe ni tumi a ewo nasene emu hwe ni tumi a ewo nasene mu nasene mu ahoɔden na Bible ka ho asɛm na aha ene na ahoɔden a ewo ne yefunu ntini emu ene na ahoɔden ewo ne yefunu ne yam kɛkɛ no ntin na ewo ho no hwa ahoɔden ewo mu okoa ene dua se ɔse Bible say okoa ne dua te se twene duro ne sre emu enhoma enso etoato emu ne sre mu enhoma no ɔse ebi nte etoato mu kama bibia dem emoja fam kama ne nompe etese kobre droben tieni o Bible say hippopotamus no na se susu no ne nompe e de se de kobre droben iron sana ndompe tie hu ye smooth tron de se droben kobre droben de se pipe a hu ye smooth te se hu nwe na achen na akobu enti susu no hwe kwan onyankopon fa so yo no obo no wie no onyankopon se mede hahan na amaw a enye aduane maw enti haban no na susu no ye den odie ne nkasa te se adaban ne nkasa enso te se adaban iron gate te se wako ba bi na ya ye te se Israel for iron gate na omo ye to ekuru na no a Roman for di jabe shi ni nyina no sana osi susu no sana ne nkasa ye den etie na aboa we obede na won na ko aboa we obede na odi nusu nkunim aboa we obede na wayare efise haban no onya na adwen si ogya aweda enra na meni abrante bi di nkomo no wo ka ne yare bebre ana me bisa ne se nji opa che se nyankopon bo emmoa emma mu nya atumi che nipa na o se no de bi se aboa kro hu anu odwane na me se yes waka asem yi wabua ne yi pa on se wonam kwan su bai wa hunu ba bia se emponche o ma fa dropping o mo de ko hospital ana ebi anantwie o mu ka mu a ebi o mo ko hospital oji ana ebi o mo ko tafuji hu bi sa ade nti na hu o se enuan na o mu di na me se yes obua ne yi pa enuan na o mu di nti ebi se nantwie o wi nwura o wi nwura ni wi a no nya ne protein ansa na nipa ko fa second hand protein se o ba bi di second hand protein nantwie ne enno di nwura ni wi a na nufu ahyehye na onya nufu suo na nipa ko fa bucket esi oni achi na de akọ factory ni ya de noma ko frafra ni anom de nantwie ne wi ye na onu nya nufu suo ada ne yenko sa anoma no so direct ni yenko di ni enso nya hoodi ni bi be na otwe mielu na me ko adwuma na emrantie bi akọchi nantwie ketua o a wonyini yo enipa emrantie ma akoma akọkọjo ni ma 10 a o ma bo pa ze metwe mo ntimi ntwe nantwie na patwere dan ho sei ogina ho na ho ntimi ntwe no be simadua sande e nantwie no mu no mo struggle nantwie ba e bisa se wo wapomuden ti sei wapomuden ti sei afi from 1st January ebesi enne eye 3rd August eduro se check eduro awato check eduro awanom check oba no enso de ka ho
uwi afa bom na hwe total no se ne beye pa onyankopon akire kwan papa ye short ento oma odifo Ezekiel e kan se mi 33 verse 11 no ye hwe asem bi onyankopon kan ye efe wu a ye wu ewu a ye wu ewu a ye wu a onyankopon e de asem no woka fa ho wote soro na ne yam hihye no da bia ekosie nipa da bia ekwaye da bia efa ha 33:11 no asem be no na meka no Ezekiel 33 verse 11 no kache won say ndo nyankopon say anope wa wutie mi bia no mema wonye awe me nka nkire wo say meti ase onyankopon so ote ase Awurade nyankopon asem nie onyankopon asem ode ma anope say emfa masunsun atiefuo nie ampara abonefo wuo enye me onyankopon say wuo na ye san abonefo so otini ni wu a onyankopon so ope na emom ye ne yen sakra adwunwie ye na Yesu adom ne ye hwe se ebebo ani etima sakra adwun de onyankopon sisi ewudi a enye dai enye ne fe na emom se abonefo ebesan afri enti do onyankopon pene se ye ya de bonefo yi ye besan free yakwan bone so enya nkwa monsan enfri makwan bone so adenti na murewu adenti na Ghana fo yewu Israel fie Ghana fo we de o Ghana we de Ghana ne de be hye wo adenti na Ghana fo adenti na sunsun atiefo yewu sa studio hakura poster tara studio da enu so data na me hwe pa studio nyina ene posters etitara ho ofa kwan ho na baabi a ye de nchense age wa ye besi dan foforo de ne ye ho de posters e bo ho de e frite kopim 3 ubirita ho police station wa stores na mu si no foforo nchense om de je ho ni nyina da na ye posters unyankopon se yensan free yakwan bone so adenti ne yewu adenti na yewu sa bible so obonefo wuo nya de enya me fe na ede na ma onyame anije ede ade na ma onyame se ye nya na me na ni age Nehemia 8 verse 11 Nehemia odifo Nehemia eti enwotwe enchemudu ofa edi awie kura no onyankopon mpese e be yare o menu anti no obo ekoko anadwo awia anumre onyankopon mpese e be yare o de wa anka se twio na hwe baabi a na wo wakura ase a na wo na yare sabia ni ho ba na wo nyare na yare sabia ni ho enso na nipa nyare enti Nehemia be kan sem bia a kire odunya ede no nyankopon se ewe ho amanyame anije 8 verse 11 no verse 10 last part no b no odi ba wie kura no emse si kura Nehemia chapter 8 verse 10 no verse 10 eba ewie kura no Ose Awurade anika ene mahoden Awurade de na nika ene ye de yahoden nti onyankopon se nani beji wo heaven ho wote soro ne soruman adwa da na konwam na nani beji a na eye minu mienu eye yapomde ekita yentia se onyare a na otumfo ani age se onyare a na Awurade Yesu ani age ebise ni moja ena ode betu a yeka boni ana nki atoma enki enigefo bia no ena Yesu si eja soma memekọ nti ode ne mantampia no ebeje yen edise yete wonom na se da bia Yesu kai se ewom se me bread ye na enso me bread nyina achi no me mai wapomden a na onyame ani age na bofo mpempem ani age na ode da bia kwa se mikotodwe efiri kotodwe na ba uti efiri uti na ba oyefunu efiri oyefunu na ba wakoma efiri wakoma na ba osasabraba tese da bia watwe adura ko hene ba nyina no magu ofrum na enso apomden bi amama Bible no masem wo ka kire ne say for the joy of the Lord is your strength. For the joy of the Lord is your strength. Onyankopon si nanika ene ye yahoden. Nanika o enti se anopai se wo yare a ekire se wo manyame awira ho. Anopai se osasabro aba. Anopai se ukoko aka no ho. Anopai se oyematim ukoko aka no ma oyematim. Uye ho hwenye yi a na wo bra Nyankopon te soro me meyi o mo bre. Nyankopon amoni pasa na wotwe ene akire na obi nya ne nan na wotwe ne akire kise okofa afaduro ya rehosem onyame anye ne sa obo organs ni nyina yie obo ni nyina yie enti Psalm 139 no
verse 14 no David nso ka asem bi e kamfo Onyankopon se na o ka no David ono so ka asem bi kamfo Onyankopon Psalm 139 verse 14 David ono so yi nyame aye na ebro David use Onyankopon abonipa na o ka asem bi o ho no yen hwe asem a David kan ye o se me da wase David sorry ano se Ewurade me da wase se oyo me e ma no ye hu se wo ye me ma no ye hu ene nwanwa ono yo eye nwanwa woni ye nwanwa na mekra enim say hallelujah amen David say Ewurade me da wase ye me pa me David mini se wa ye me ama ye nwanwa ampa nso ye nwanwa papa ya mitimi tena se mu se ni nipa kura kwan be no nyame fa so obo ye kwan be ya ebize o tena se ya na hwe se the situation ne tie se de o hwe abrabo ne tie se de o hwe unipadua tie a na nwanwa yi papa di ubisa se wani kura de no nyame de ye wani ede no nyame de ye wani kube a Onyankopon boye biso ndina David kan se Onyankopon ne ye nwanwa kwan Onyame fa so bo kube hwe kwan fa so bo nipa tina setete from the tie no hu nkwa home egu no nipa be okrati asefo ena ode apomuden ehye mu se yenya ahoden ti ose kwan na obo ye se emfa so ndini se fa sa kwan so didi a ye na ebe 900 plus 800 plus afei enipa ntie nyame asem ene nipa kodi otamfo bonsam achi ti se da na osempaka ni obo kan se nipa onya wa wonya o nipa onya oba mu oni magu ase ono na asem na wutie ono na asem na wutie e fa wadidie ho fo de yeka bibia so we de munya we de ate abre enti enne obi bedi aduane a asomdwe wom aduane a enye de aduane a eye nhaban nuane na obenya asomdwe no obe prefer say obedi enuane a eye sochie no awu yen hwe asem bi a Solomon nyansafo no kan ye ewo ne ngoma a atudi se mebusam no edunum nchemu du nson Proverbs 15:17 Proverbs 15 verse 17 no mebusam Solomon kan asem bi wo mebusam bete edunum chichemu aye edunson 15 verse 17 ose efan aduane a odo ewo mu no eye sene nantwie a wado sade na otna ho emu tieni yo Solomon de ni se modu papa ose efan se magani so nu efan de ebi fe na lefu no ose se de se ade ne aduane ma na udia na somdwe wo ma eye chen nantwie a achachasi na chi nantwie a wado sade eye chen na aduane na sade we be ne nipa beti ase haban aduane Bible pese o kire wo se sade no udi a ahoden wom na somdwe nso wom chen se ye de nantwie achacha aduane ma odi na nso na aba ana mfia nsi ochi e wo bra wudi nyina nti tienie ubedi haban aduane twitwa wo carrot na wo cabbage cucumber ene lettuce cabbage ene ade na abedi na abenya ahoden no enye de na nso Bible se eno na somdwe mu chen se ukakodi nantwie achacha na sade beda wakoma ho na afi ne bebo peta biribiri ede wakọ eresabia se ekotwe sade yenua ya hotel free amani hotel free landing na me di nkwa na okaje mi se bebi owo omo de broni bi aba na omo pai ne yemu nyina na omo sade omo nyina omo pia ne nyina afi ne yemu enso acha busumi nsia chi obesan aba asan abeye ebi se wo kofi no onko sesa na duane onko sesa die odi ye na asade na do ne pam no eno a na osan ede okoto aso eno a na ekoso ha eno a na ekoso ma me no mienu a yenso ye sa akwan ye nam sa akwan ye so a ene yenso ye yare no enti your Bible help a Onyankopon de ma ye fa ye tweresem mu o fa ye tweresem na ya pomuden nsem a Onyame aka wom tutu na se no na amende chichi yare anifra hodo glaucoma hodo ekoso na me sure say nyambotre ne tie ye America kra ebedi no ha yi unyambotre na utie beboa wo yie afutu obe no Onyame de ma ye efa ebre o se dididi ho na enhye be no waya ma nipa ene sebi emoa
enhye be no nyame ayama Psalm 104 verse 19 eba no yenhwe enhye bi onyame bo ade no oyema nipa na sebi emoa ebre a oyehye ma nipa na sebi ebre oyehye ma emoa so obi amfanye na dwuma na obi anso mfanye bi se no onyame kan ne fa Psalm 104 verse 19 eba no 104 verse 19 eba no oyo osrane se enkyere ebremu tiyo Bible say oyo osrane bosome onyankopon so aye bosome se enkyere ebremu se nje beduru baabi no bo se se bosome na wu ebeduru baabi ne se bosome na pie na aye han nti wo se oye se enkyere ebremu ensakraye owia nim ne tobre nti wo ye awia nso se ebredu a awia nso koto ebredu a no apie oma esumduru Oma Bible say eduru sabre na esum aduru na ade asa na ade nso asa enum na akwaye emu emwa enyina ekeka wo ho enum na akwaye mumwa nyina se esum duru na ade asa na akwaye mumwa se mbega ni ebi ni de akwaye mumwa mo soso mo se jatanum ne osonom wansan mo sebomo enti won say eduru sabre na abofo nso ehante eduru sabre na mo asore emwa ni pie anadwo ni bedidi nti Bible say oye anadwo no se emwa nso nye de emfa nko didi jataburu abubom edi mu achi Bible nyankopon ni hu ye pa o se nko anya ne saa na data mo kɔ afuom mo amwo ofen so ni nkuru ase awodo amokɔ afuom mo amwo kobiri so ene ho nkro ne ba mo amwo kasapen ene ho nkro ne ba nka mo kɔ afuom na anopa no data mo kɔ hia sebo a anwe afuom wo kranka begya ma sebo no sirem se data wa kɔ hia na begya ama no efise onkɔ na bo na kokun enti Bible aye ni nyina pe onyankopon ni nyina pe se mo anadwomo na mhuohunu de na momfa nso na monkodidi enipa nso me di firi anopa me de amom to aso ne enhwe de nyankopon ye na okopa won anu aduane onyankopon sem na emo na so na adwo na kopa o aduane onyankopon sem owia pu a ewia ne ye se de epie na otwe won ho na o matwetwe o na obutubutu won atu na o makode de o mukagim mo ba kese abotan ne ni enua kese mo de dan no makode de dem onipa firi kɔ na dwuma enipa nso firi kɔ na dwuma ene ne dwumadie eho ekosi anwumre enipa nso anopa na kuko na nso asɔre anwumre na afa odu dwumade nyina ba wieye Ewurade sɛ de onwuma esi ɛdɔɔso fa eye fasi o maye Bible odi nyankopon nwuma ho ada o se Ewurade sɛ de onwuma si eye nwanwa na so esi so so fa no yehu de enka kora ebise nko anya ne saa ene nka nipa ani jata nyina ekobɔ mpu ni mpu ewa fuom a nka de ne nke beka kenipa sa begya beka se nyame tiri mu odin we kura mpo provide no manyina ma ya ne bi se onyame ambo mi ye na me de bia me nko am yare na hwemafo am no mu si so ti na mpanyimfo aka to se ama me ne wanse ne firi yade enti ye kɔ na betima kɔ na wo pomuden na se no pomuden tie enti ji se otwen ma scientist ji se otwen ma doctor mo Dr. Frempong Boateng professors ji se otwen mo mbeka sa na judidi enye ji se otwen mo mbeka se di vegetables ji se otwen mo mbeka se di fruit ji se otwen mo mbeka se onyankopon ba de ne se na nipa fa so di ansa no ahyase sa na abra wo Bible wo fie eno ne ewiase nyina manu akese a eso na echi nipa kwan bibia wom Bible ni bibia wom carpenter dwuma wom efom dwuma wom mason dwuma wom ede na ni Bible mu wa dwuma ho nimde wa dwuma ho akwankyere nyina ne nyina wo Bible saa na odefo apomuden ho bi oni apomuden a untimi nya hwe so oni apomuden a untimi nkɔ no aba so oni apomuden a untimi nya hwe Bible pese o kyerɛ o sɛ nya apomuden nya hoɔden nya afi etimi muaw ene ye matiefo kwan na o matimi abam ye begya bre kakra e de amamo na bibi wa pese obisa wonso watimi abisa enti ebra ye kɔ yenum kakra na ebia nche bebie ye tetefon no ye nhwɛ afuto be no nyame de amaye efa nokonoko nuane ho enokonoko nuane ho Proverbs chapter 23 verse 1 to 3 no ye nhwɛ asɛm bi nyame ka kyerɛ wo hoken kan sɛ sɛ otena ase Bible say sɛ wotena ase ene obrempɔn bedidi a na ne abrempɔn ebedidi a susu de wo wanim no minua Bible say sɛ wotena ase
na ne mpanyimfo to nsa bedidi asusu de wu anim no ho yi pa na se uye odufuru pefo a na se okoye dufuru pe na hu se enam agu aduane so se we de na de bedidi pa o Bible se oye dufuru pa ete se ode sekan eto ominimu e de se de ode sekan eto obi minimu adufuru pe o nti obi oye dufuru pe e de yade ba e de owuo ba Bible se oye obi oye dufuru pe ni se izo hu oye e ba kan ni sire esi chire no osa ne bem mokiri no ohwie ne bem se no to ye no na to ye nti ene midi sa oni abrem ho atena se ti ukwa himfi a utumi se aduane omu di no nya asem ketua ti wo tena se no omu bedidi a Bible se so oye dufuru pe na won se anuane na abu a hai mame nwi bia Bible se e de se de ode se kan tu obi minimu e se de udi obi awu nti apomuden onyame waka ho asem nyina verse 3 ne enhwe verse 3 ema ukon endo na dokodoko de tieni yo obonsam na de sa ade we hye nipa dwene e na o ma adam koye bone nti Bible se ema ukon no na dokodoko de aduane na ye na da aduane na eye na da aduane na nipa edi ne fried rice wo hwa in fact hwam yie yogurt ne fa America hodo abu odwa so si kire nuane Coke Fanta ne no ma hodo aye di ko nipa duam ede esi kire nko a na edi nsu afra ene yamma ne preservatives eno na wo nom o ye adwuma bra beto kube na onu mu nsuo na onya energy na da to adwuma so no o mpe ne sa oto we ne no ma obi ahu se akwa wo ska wo nyeska se ekutawa unum kube de ede ba so okoto kan mu nioma bi na tua wana na wo sepe na wo twe na wo disi okakra na adwo ahụ obi am se akwa wo tiye atiye nso ma refie utiye no na de yare awodo pi na eba enti yasem a etwa to no ebi akonya bem a ebesa na to aso bi na yenua na bie tetefo no de amaye no se no nyame aka afa ya pomuden ho quotations na doso se no nyame aka ense ebe no nyame aye ede no nyame se ye disu a ebe boaye na ebe mi ahoden Exodus 15 verse 26 Exodus chapter 15 verse 26 yen hwa asem a tresem na ka e wo hono ede maye 15:26 Exodus 15 verse 26 no na oka say na Bible say onyankopon ka say ubetie Awurade onyankopon ubetie Awurade onyankopon ne na wayo de etene e wonanim na wayo de etene onyame anim a na watie ne mra nsam na tie ni yo ensam aye ka kire onyankopon asem ne ye ka kire no tie onyankopon nti ya nipa betena say emra ni ho emra twam emra ni ho de a ene ade na kai ba nko gina ho kai ne mra ne se kai ba na gina ho no ne niru so twam a ebebo onyankopon de mra atu nipa di die ho ade ne mra ni ho di na adwo na ayare emra ya adwuma to onyankopon sisi betie ne mra ne adi so de ade na benya na wadi na hyede nyina so na ne status na ne mra ne nsemawodo ka kire nyina se bedi so de a ene meremfa yare a mede me go me ene yare a onyankopon si mizim foto ne mra odi gu omo so no te se si yare akoma yare cancer ne gout yare ne honkro ne ba ne nyina onyankopon so yede onfa bi nwie so na me ne Awurade o yare safo na me Awurade me ne o yare safo hallelujah amen hallelujah amen sa se mu onyankopon aka kire tina no pe me say knowing your Bible help Bible ne da ofie ba wo nsua onyankopon se obedi nanum asem bi a waka kire obi aso de a ene Yesu Kristo moja Isaiah chapter 53 verse 4 to 7 no oso de abe pepa ye mra ton de abeje ye yare wa hodo nyina no Yesu moja no e be ya dwuma mam ye mo ntimi nklemu Yesu moja no e wo bra oda so didi anadwo yan kan ne mfam na weye anadwo didiefo muntie ne ye munyai na didi mam didi anadwo munyai mam mo ye aduane ton anadwo kra na betimi anka o senka munyai e betimi a o senka munyai na nka obi ahoto na aduane obi ni o to aduane na adwo na obi abeto yenhwe osenkafo 5 verse 17 Ecclesiastes chapter 5:17 ye wi ani nwe so ebie tetefon no e di amaye 5:17 asembe no o se enso ne na nyina tie ni yo wo audidi anadwo no quotation twere Bible say enso ne na nyina esum no didi ye esum later our eating esum na nipa didi na nabufuo ene ne yade na rewo Bible udidi anadwo a ebufuo yade ebufuo na yade na rewo empa so osika besa usika besa ebi say dey kan on say Corinthians for kakra bia no mbo afu
onzu didi aduane ne kodane nsa nti aduane dane nsa kakra bi kan wa na akukutua so ti bible so didi anadwo a yare awerɛho na bufuo empa so da saa no man miensa nyina bia ne wonu ebadasani so opɛ nti anopɛ yi yɛde ba wie no mesrew yɛde afiri Adam mfi omunyaayɛ onyankopɔn aduane ɔde ma ɔmo ɛne siti ɔmo yɛyɛ yehu Petras ntete awura kwaafo no bi de sɛ Kenan yehu bi de sɛ Jared yehu bi de sɛ Enos yehu bi de sɛ Metusela mo mfi omunyaayɛ ansa no mu wu minua sɛ ofa saa kwan we so na ɔtena se na siti emu onyame na odidi a ebetima aboa wo yie pa anɔpɛ onyame nhyiraw na ɔmo apɔmuden adeso bi ɛda so bi a onyi fi ɔman ɛwɔ Awurade Yesu din mu nti amen amen baba joy o shimane ensia 6 minutes yɛn fa afrɛfo bɛɛ yɛn san na yɛn nan bi na yɛn fa mmerɛ na wie 0322295471 0322295470 wapɔmuden mu nsɛm nkwagyehyɛm ɛna yɛde ama no powerful message nyankopɔn nhyira wo 0322295471 295470 baba joy baba so abrazo na yɛwɔ shimane numpɛ na yɛde dwumadie no aba na wie yɛ baba so ayɛ bɛfa wo ani die kwan so 0322